yo adɔfoɔ yɛmaa obi biara akɔaba ɛde ba express tv so ɛyɛ wosanfo lakii na wɔn ɛnɛmyɛ ɛde ahyia no ɔdɔfɔ maserew paa sɛ wɔn nyɛ sɔbiskraabi a maserew sɔ bɛ sɔbiskraabi wɔn bɛ laikyia wɔn bɛ hyɛn wɔn bɛ kɔmɛɛti to yuutub kanɛl sɛn na yɛbɛ yɛa yɛ latest update bi a wɔn nso wɔn nsa bɛyɛ den ɛbɛka mɛdansin

ẹẹ uh, ẹ uh, kwan wọn fa so ẹ eh, handle sika ne sa si uh, sikasẹm no mu abri anoma a efi data uh, bank ne database ne enoma eh, bebree a eh, efa sikasẹm ho ẹ eh, nkó iye no ama ah, nawe sẹ papa ne de ẹsẹ se, ẹ ka sẹ ministers fọwọm wọ gana mpinpin mu amine wọkẹsẹ de ọno yẹ west ẹnna e, sẹ se, ka sẹ minister of finance fọwọm wọbɛ di wọl ma no so si, a ọno yẹ west a ah, wòtí mi sẹ nfa no ẹ tótó òbia ho ẹ mání nyẹ dẹ ẹ nye yẹ wòtí mi sẹ wọ́n suie pa wòtí mi sẹ wọ́n.

ebotomu ɛgana sika na ɔmo sosoa anu nyafunyafu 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 gangan tso aaanyi ɛde gu ɔmo bɔtɔmu na ɔmo deɛ ɔmo sɛ ɔmo sɛ yɛn akɔ pɔmboa aa 7 december abanɔn bɛnwini na 7 january 2021 yɛde tuminom ɛnso ayɛ dɛ ahyɛ ɔmo nsa na ndc foɔ ampipi foɔ sika 6.2 bil rɛd ɛnna ɔmo nso bɛtumi a hand over ɛde a ma ɛyɛ ndc aman a a aban no sɛnɛfɛn ɔmo nso b

akwain a wɔn fa so ɛnte ase ɛwɔ sikasɛm ho ɛwɔn ppp aban ɛmu nnu dɔfoɔ ɔso bɛtumi ɛwura ati ne nyinaa no sɛ ɔbɛ sɔbskrabi ɔbɛ laik ɔbɛ hyɛ ɔbɛ kɔmɛnti to yutub kanal sɛniɛ bɛyɛ a yɛ latest update bia wɔn so wɔn nsa bɛyɛ de ɛbɛka maame nawase maame kraa obi yɛ mu soɛ babaen.